Osia mesai mo akwa ba medase se ogusua ehwe Premtobre Kasee na yenko Gomoa Tetteh se de nanka ye de ensem etudwano mfidie ne de ye adwumanti no ya na mode ache amaye na Gomoa Tetteh hene nana abo ata ye odokra etwafo hene odananom Gomoa champion atena konwa wode ensem watudwa se sesa asumdua ahemfo kura mu no mamunye kase na onkura mu sa na mentebe ho ase asase we ye media ho manso nyina no wonfanto nchen. Esai akosolonto ba asa se wodi Ahorbaa Kesee afahye no a wosane ntino amasa afahye a wodie ewo Gomoa Tetteh no agidini ewo manyi mu pa na aboata wotoso mienu edane di se kane bi esai asase ene ahemfo nsemu ntawantawa ntino na emoa ema Gomoa Tetteh kuro no entumi ntumpon senti ebraso semanfo a wonum eti Gomoa Tetteh nyina no obeka won ho abomu amempumtu abekrum honom yamani boni enne twetwe nkomo no wode to manfo a wo Gomoa Tetteh ene wonum a wo Gomoa Tetteh fo so wo amanono nyina enimu se won nyina ensan wachi emra fie na wo meboa emnye bi enwuma ahodo ebeboa ma mabunu anya adwuma ye ewo ekrum honom ntaya ota Ahorbaa Kesee wo friend wo brofu Kasee ni ye unity and progress. Wakade unity nchede inkambum na bebia inkambum anade asunje iwo hon oman itumpon makron odiye ima ndumaso ibakron nche mese ketemai obi biara oye fitenyi ye na ye inkambum na nabna ewuzua ya woye Gomoa Tetteh ba hema enso de adesede to ema nyina enim se omoaboa won ho na afi afahye no atopa asa wosa ewo mu no wonfa ho mehye mu bi ne mum omomoden ase wontade a wobehye no enua enidie eni ebuo. In fact, it was an insult. At a launch, and it changed in our drone. Na benyini beach, who koshe kuruma. Ebaka de benyina into one for we. But to my shutters and a shatter and a one ama se benyini bi kwa nyu se wie no wa ka na nyidi na ye omu de ya na chede loton anali cheja ho onye fine manfo bi a waya krado se afia afahye no wode won ho behye mu bie na atopa asa no wayere won ho asa bie pa no ene amane boni atwetwe nkomo mi throw bi o bebi asombra because fata ko solo to ba de wunya ena wa hye efe papa mi slow bia obi ambra mehwe bi mi invite obi o bebi abrochi o organo o ehin o Gomoa Tetteh Festival Baso life.